Obi o pesa ofre no. Me metimi afre obi a wo kra be show mama wona me akasa. Entu betimi afre gigi. Metimi afre. Abusan se ne ma abusan na obeka kire. Me de me hu mama ncha wale. Obi onim space wa onim sunsun. Me ye bo bi bia. Na nipa no bo bia no de oye ntwa to so. Ana nipa no ekodi konkonsa. Ana omodi nipa ko tu mu nti wo de yaw. Owu afiase. Pano wo prison. Owu. Enti ne kra ne hanti nipa na ma nipa ne ye dey. We nso na fu nyina be ta time and na se oto ana pai. Omodi na tine enko. Ti oba na se say na radio bi so won ka no penche no se na ye obi asem no kodi adanse kunu. Na obi sa se obehu ba bi esie no. He asafo me no wo kasa ya. Me wie we ni maba. Obi nso ye se bia ma nipa no ye no de oye nsa no ha na wakohye nipa no uti enti omuba na nka chom so okay so waje atum sese no ye omde na kwantoa omde na konsu akese nyina koditwa mo amfa omaye sunsun no mo twatre afa so still na funi ntwen twasem me amabin me kwesi ya na do omko kire me baabi a yesi no medina na nan so no normal me de beye your perfume ana incense abeduru ameso oh mitio susu mo asem na wo susu okay menya okot e chere susu ya wo perfume a me kwa me de bi begu mu me wo incense ameso the normal me ye dwale asane yakọ yekoha me yama ne kran betinya piana ama sunsun be kasa se o kasa life be na achiro so e wo sunsun semu what you see as we to do your forensic report e wo ho forensic report no police for ya omutimi nya resource nyame esom no ne nse otimi ya ati nyina aye ensemu a ehinta no otimi dan di enne menya oje nyame ewo efia eni ni bedi sunsun komo se what say yesi efia bibi sama friend sanye mani nyina no possible enne ibedi komo akomo yi na ye bisa ensemo into detail esunsun semo acheyim esema mebusa no mabu ko me ni pasem na beye sembi wo wa miminyem atwe ni bani pasem mu a sabi abachi wa bi ye wo akwankyere bebre asofo ama ne nsori ma aye utibia tumusa ade we die sabi prebiasa jere obi a na adwene nya normal be ene sanse ni nyina ni bebusa oso be kai a asofo bi e ma nkofo every green grass o ma so de ebi mu no ni nyina bebusa mo ase oje ya yakwa mejo so wa sorry wa ya kwankyere ama won sorry man bi da o so be a prophet me yes of onye so we a prophet nti wa ye akwankyere an kasam ma ye me ye ugusu ye na o man gana na me dey abofo me tibi command angels na omopo no achi papa bi si da kana ba kwase obi ada me kasam abofo tam network timi shabro menti moja o pope ya masho utimi twa arono mati ase ne wo so last 2020 yare ne ba wi ase me da hono rade se men koso ade me so mi tv na me hwe news na Israel omofa yare ne bewura Israel no omofa akoko na o makasa na o mabie bible na o mo twade ne moja na ide asoko
na radika chebi say me so me fa abronoma me o why me fa tuntum ni nyina ho enyimusuo na me fa fitaa no mbie kwemudie ana me yes ade no de ma kan na me ka sese be kungana pa de makata so ne ba say de wuye last year on sa afi ma anye on dia say ba nti wo anye no na ma me pe wu yes and say sa dia no wa anye na biduma no o say ko se na me che last year me ye na abronoma ejina ho ma ye ma me che on se sunsun se no me nya adwuma nya me kan ya me kwa akoye se na me da sorry na me ka che me se me sa nya me me did that in free door for me sa akwankyere wo ho na akwankyere bebre wo ho a ye begi ho danse se ti se sofo ana odifo be ka kye ne sori ma se ebia we green grass sange ma no enya obosun se obi green grass enya obosun se na on se Solomon kusade nyansa obaye nyame difo na we ye sofo na nipa bia wo ablabo mu no ade ba ko pe ne din ka hia wo se obusa nyansa firi so nyansa firi so a ye wuye bia no nya mistake da unti ma se nipa me kai se de be ma abofo obo nipa no nkofo news nyina fa ba bia asofofo ni bi nso kovae mitwa abronoma no edema Ghana no nkofo kasa sofo na nkofo nso sa kovae se o ye de ama Ghana ibi kura kotu quotation the back enti sunsumunuma de obi a onyankopon be bibi so atro bi ese wo so lu onyansa ka okay mamemma wo ibi kakra Mother, the one who said, so be about my name council. Na me ko catch so ma me ye beifo. O papa ye beifo. E no sa so fo ni bi agifo ni bi yes ade. Edru sa na ma wo so nyansa so kakra. O se so odifo catch na so ba se ni ma me ye beifo. Ma me nche wa ye. Ye be wo ye wo ni patu abusu no. Se be ko catch wo se o ma me ye beifo street a. Obetimi do wako baby. Amencho nyansa Solomon bisa ya amanse sunsun kese mabusa bi. Be bompa ye akache o se so nyame de o hanu ana onipa onim na bra bo na chi o ye no o da wa twene bra na bi de o ye so ntire ni para. Otima se di ni pa nti woda ye no no hu so ma me ne gyina ho no wo ha no we ne gyina ho na e ha no a eno me na me kan David me nyankopon na bi so e de akiro nti wontimi fa me ko gyina ba bi nkasem na me beka cho se o ma me be fufu yes let us wo mo asofo na na difo na o mutimi e kase obi ma me be fufu na se o munim die o susu no e wo fo esa o create program pe kwa bi so one said, and this aha, everybody. This is foul. Now, one I found one controls from the man was up with you. So, what did you do? Yes, also so also. One as soon as no appear into one walk quiet out the first what to be. I don't know, I am soon some, the Biami cassette. When you power to soon some said, I can't tell one day. Nyankopon da na dia kire o sese hwan ne ka kire wo me de madwe na eye ana se bi Nyankopon de kire bi se menye akwankyere de emu akwankyere ne ensusu mu manso maye yes alintia sentiment was akwankyere bu eno na ba be sese ye die nafo obi a ya akwankyere kopem se de tine so be firi ne so ai me fun mo ya me kopɛ de o repair fun se disa me fun ase silently enti akwanche onare me wo sunsumu spiritual no ma bi ho a onipa ba brabo no ma bibi ne kutamu
bibi no okuta mu no kwa ba so metimi afa anaasɛ spiritual normal no direction ne yɛ dɛ akwankyerɛ no kora yɛ dɛ ɛdɛ na metimi ayɛ mama nkyerɛ wani ɔsɛ me maka toro sɛ sunsum ka kyerɛ me sɛ menkɔ gyina sie nkɔyɛ akwankyerɛ amɛyɛ sunsum ka kyerɛ me sɛ menkɔ gyina nsu mu nso ɔbɛgyina nsu asɛkyerɛ ne sɛ ebia sɛbi wama ne hunu no ebia asie hɔ ɛna wɔbɛnya saa ano yi asie ɛdɛ ɛyɛ baabi a yɛde awufoɔ ɛkɔsi yɛsie obi a wɔwu ɛna asie hɔ na nso obi nso bɔ abrabɔ na owu a ɔbɔ abrabɔ no ohunu ho so ebia obi awu aka no me nsɛm akyerɛ no obi awu anaasɛ biribi di n'akyi a obi tumi dware asi sɛ nta amanfo dware asi na sɛ saa nneɛma no nyina yɛ abosonsom mama nkyerɛ wade yɛwɔ ahaban fitaa ɛna ɛwɔ gold ɛna ɛwɔ red ɛna ɛwɔ green colours biara saa na abrabɔ si tie abrabɔ no yɛ colours biara bi direction won't see us. Yes, to the ground and continue. And they are going to say no, so no, you walk. Said the Jesus Christ na kasa na ye. And then a different. Let me call you the American church saying me walk. I said a name and you are my man bros. Comfort chap, I will go to you, bring papa. No, I done as one and so now. I'm so few. The two who are going to say an alpha. Ɛsɛ ɔdane ne ho mmiɛnsa baako pa no adaeɛ a ɛkyerɛ sɛ afa so obutu deɛ a amfa ɛna baako bi susu wɔ so a sɛ yɛtwa gye sɛ wopae ne yam no ne nsoro no biribi ɛtwe ba sɛ antwe ama a ɛkyerɛ sɛ ani sɛ ɛtwe ba deɛ a na kyerɛ sɛ wɔbisa deɛ no abosom no agye ato saa ɛna abosomfie wɔ no ɔmɔyɛ no na wonim sɛ obi nso a wɔte hɔ ɔno nso tumi kontura aboa obi a ɔno no te nkyɛn ɛtumi ɔno a ɔretwa aboa no ɔtumi kontura aboa ana wonim sɛ abosomsomfoɔ anaasɛ obi ɔyɛ spiritual mind deɛ bɛtumi akontura aboa ana wonim da bɛyi sɛ wowo kɛn sɛ me ne mɛtwa aboa no mɛkasa akyerɛ aboa no ma aboa no ayɛ ɛsi sɛ bi wɔ hɔ a ɛnyɛ abosom no ɛna afa obi na ɛwɔ anipɔne ɛna ɔde ayɛ saa deɛ sɛ nipa na wakɔ no hɔ no ɔnso bo a bɛtumi akɔ no koraa no ɔno fi wɔ no ho waka yɛ nase na sɛ bebree akɔ akɔmfoɔ hɔ yɛabɔ ɔmo dua yɛtwitwa nkokɔ atwitwa ama afa nso no afuro no antwe owui ɛsɛ nipa kɔwɔ bɛyifoɔ no ɔbɔ odua no ɛsɛ nipa no ɔbɔ odua no ɔyɛ bɛyifoɔ but sɛ wɔmɛdi adi sɛ yɛwɔ asɔfoɔ no bebree ana adifoɔ no bebree wɔ hɔ a sɛbi wɔn bɔ abrabɔ a yɛntene ebi mu yɛ mmaa asɛm ebi mu bɔ awuwu bra ɛso still ɔmo tumi ɛyɛ sa ɛno nkyɛ sɛ biribi na ɛkyɛ akyiri tia mama nkira bibi ma ɔhwɛfoɔ ɔhwɛ sɛ nyankopɔn de tumi ma wa ɔnyi o nyankopɔn de tumi ma wa ɔnyi sɛdeɛ nti mama nkyerɛw sɛ wama me tumi sɛ memfa bɛyɛ adwuma menni maa sɛ menyɛ deɛ ɛmfɛ sɛ mfata ɔngye tumi no ebi a sɛ nka mede 5 years na bɛduru sɛ kra mede 20 years tumi ne deɛ wɔ hɔ mmerɛ so a na mene no woakontabu sɛ ɔde tumi ne ma deɛ na ɔde yɛ bia woatumi afa ama abrabɔ papa nti tumi na ɔde maa me a mɛsɛ tumi no ɔno deɛ ɔde ama me sɛ memfa mmoa ne ba ne ma ne deɛ mede boa na megye nsɛm ku nti deɛ nkɔde bɛka ho na ɛma nti deɛ kuta me ne deɛ wɔ hɔ mmerɛ no so a ɛna ɔbɛkyerɛ me sɛ tumi ne sɛ nyinaa mekaa sɛ fa kɔyɛ mene ne ntam asɛm nti a na obi kasa mehu sɔfo wei a sɔfo wei paa sɛne ɔsi paa ɛna sɛ wɔ saa bɔ mpaeɛ ma miracle si sɛ yesu kristo a sɛbi yɛdi n'akyi no ɔno ɔbɔ abrabɔ kronkron ɛti na ne nsɛnkyerɛnne no gu so yɛ adwuma ɛti sɛ woso wodi nyame akyi na bɛbɔ abrabɔ bɔne na wɔse nwosra wɔde ama wo ɔkae bible na ɔse obi a yɛwo no a ɔnyɛ bɔne da ɔamfo ɔbaa da nnipa tene yɛn nsa wɔ no so ɔtema sɛ dini yɛ
wanyɛ bɔne da ɔmfa ɔbaa da ɔnyɛ biribi da nti wo ka kɔsi sɛ meka ma sɛ nnipa pie ne hɔ a yɛawo sɛdeɛ a wɔ sɛ woyɛ sɔfoɔ a wontumi nyɛ bɔne nti ɛno na moahyɛ dade mo ho ato so ana yɛmfa yɛ ho too so onipa a ɔgye me sɛ mefom wa mesɛ bi nso a mete sunsum nsɛm mefom wa metumi abu nkotodwe wɔ ha pa ɔkyɛw ɛyɛ wo na wobɛyɛ saa anaasɛ saa na ɛwɔ sɛ mɛfoɔ no yɛ me deɛ na meka nti sɛ obi a ɔno nso gye tom sɛ oke mekɔbɔ adwaman anaa mekɔyɛ biribi ba a mɛkyerɛw sɛ obi a bɛrima bi a anaa obi a ɔyɛ spiritual man bi a wone mmaa mmiɛnsa da korɛ sɛ wodware sɛ one day anaasɛ sɛ one day o sɛ wone mmaa ɛda biara bia na wɔtwe ne mu no wakye ne mmaa wodoɔ mmiɛnsa anaasɛ wone ɔbaa da biara ɛsɛ wodware firi sɛ wode obi nsuo ɛne ne mogya bi ayɛ de aba ho nti sɛ wode samena nkyene aboɔdeɛ anaa wopɛ foda wɔta na wohoho ana onipa biara nso a wopɛ sɛ wohu sɛ wopɛ sɛ abɔfoɔ wɔ wiem anaasɛ tumi wɔ hɔ a wodɛn mu ɛsɛ wo maa noma bi ba dan mu hɔ saa nneɛma no nyinaa no woyɛ a ɛnyɛ abosomsom abosomsɛm no de ɔn sɛ yɛwɔ abosom a ɛwɔ nnua mu yɛwɔ bi ɛwɔ nsuo mu bosom yɛ de bosom yɛ agyinadeɛ agyinadeɛ a tumi ahyɛ mu tumi bɔne hyɛ mu tumi bɔne hyɛ mu yɛ saa na yɛyɛ te ase nti sɛ bɛbaa yi a yɛtwa flower yi yɛtwa yi a wode mic hyɛ ha woagyina de bɛgyina mic mu nti ɛyɛ de bosom o sɛ mɛfa m'adwene ni akyiri ɔmfa w'adwene mɛfa tumi ni akyiri ɔmfa tumi ni akyiri saa nti adɛn na me nso mefiri sɛ okay sɛ mahu sɛ ebi a wei mede aba abɛsi hɔ sɛ ebi a mekɔ abɔnten bɛɛ fi aba me nsa nti memfa me nsa mpepa so a ɛyɛ bosom sɛm sɛ ɛyɛ adwene tɛ wadwe n'akyi ase wase gyina ase ɛno na ɔnuma de onipa bi a wɔnyini wɔ sunsum ahu sɛ sɛ meyi me tirinwi kɔ fam a m'ani ne m'anim nyinaa asesa megyae me tirinwi a deɛ ɔhu me yie no ɔhu me a wɔsɛ m'asesa o ɔhyia no ɔsɛ me ho ayɛ fɛ ɔho ɛyɛ sunsum to the extent sɛ ahonhom a ɛwɔ wiem ɛne tumi a ɛwɔ wiem hɛ yɛka sɛ obi abɛn a anaasɛ wohyia obi na ne ho ohu anyɛ biribiaa o ɛyɛ den ɔho m'anim onim asesa fa kamera to me so sɛsi a fa kamera no to ɛso na mehwɛ ne deɛ woyi deɛ sɛ asɛ wopɛ sɛ wosesa w'anim tebea mesesa m'anim sɛsɛ sɛ ɛkyɛ ne hyɛ wo deɛ ɔsi yɛ w'anim nyɛ saa na woyɛ sisi akyɛ kamera sɛ mekyerɛ wo sɛ sunsum wɔ hɔ wotie ne yie paa nti te sɛ sunsum aba abɛhyɛ wo yes ɛbɛtumi aba yɛ tiaa nti sɛ obi yɛ sɔfo na sɛ ebia hɛ ɛdɛ mema wo pii bi obi a wapii wɔ sunsum biara bɛtumi aworɔ mo ho tɛn sisi a sɛ awɔwɔ so yɛ wɔwɔ a ɔtumi da no ho na wɔwɔ so gyina hɔ ma bɔnsam meka sɛ mɛdane me ho a me nipadua no sɛ obi ɛsɔre awurade a ɔpagya ne nsa na ɔresu na n'akoma no ayɛ dɛ abubu wohu sɛ n'anim ne nipadua nyinaa ayɛ dɛ asesa ɛno ne sunsum mu directions nti saa na ebi a obi yɛ sɔfo ebi a wohu sɛ sɔfo ebinom dɔɔto nyinaa asɔfo no dɔɔto yes ebi hyehye ebi hye yes wɔn firi nyame ɔbusa question yɛyɛ kristofoɔ na yɛyɛ Ghana yɛ culture ɛnkyerɛ sɛ sɔfo menkɔ no mu yi otie wotu kwae kɔ different country sɔfo baabi a wopɛ sɛ wokɔ no sɛ woyɛ kristo na wosɔ wo ho te sɛ na mekyɛ wo sɛ sɛ wode culture bɔ mu a dabi culture ne yɛ sɛ yɛyɛ yɛmfa sɛ yɛyɛ akamfoɔ yɛ nkanafoɔ no sɛ yɛamammerɛ yɛamammerɛ kyerɛ sɛ obi yɛ sɔfo a ɛni kwae sɛ wokɔ no mu yi wate so wate deɛ mekyerɛ mepɛ sɛ yɛte aseɛ sɛ sɔfo ɛnyɛ sɛ wokɔ no mu yi meda ase wotie ana wokɔ country bi a hwɛ kyɛnea obi a ɔyɛ sɔfo
oh abuchia na different ayi kra no obu a PSC obu on so a living ohun ni say enye wudi pabia no oso mo ni efiri mu ba but Bible no so me ati say woni pabia ya yakopon so da nti you always say no say ntina me tell say the otete o on say fi bi a sequence da ha fa to emfa if you on so obeka to so say da fa akobusa obi on so da fa yo musa wa fa if you bi ani de tire bi pawo na sa na o say kisosum mu ye na o say kisosum no ye ekwan bi obi afa so pese o so nyame ana say minim say yakopon so e one direction e principles na bi so nyame na me so ene on say so mu nsam ne eka say obi wo ha me ye sofo me ye de me pebia na so nyame timi mu o ye de o pebia question na make say me ye de me pebia do pebia bi ti say e bia e fa say sofo bia ti ye de o pebia bi ti say oh say e ka say obi abra boy na no ye e de no ma bi ne e ka say na abra boy obi o wi ade o ye masima na me masima na obi wo so a o ye ade di ku ni hu fi onum say sunsun bi nso betimi aba betena wo so sunsun betimi aba betena wo so aka che o say de bia me be say woni ma me sama nine na ene say fi nyame yes sia sunsun ni fi nyame ba ye wo agifo ni bi susu a o mo susu e de woni ma nyensa na ne honton eno ye kwan a ono akofre sunsun abetena no so ye kire onyame tumi na bonsa o say eno ne kwan a ono ankasa akofre tumi etine say would you talk so it's me free won yes won samaida sama ye sunsun tu won sunsun samaida ye ka sunsun sama me ma gina ti aye direction bibiri tu won samaida ma sunsun da and from akra ye sunsun and from akra ye sama me say won samaida ana me cho say and from akra ye sama tie ye won from awo yes and from ade me no ti he e condition from awo ye eno ma me cho ba mi bisa say won samaida ana me cho say ye come from a condition from a different yo tie me pese obe da ne ma say samai won samaida ma me cho wa they say na wo be can me cho say tie samai de me ti ase ne say samai eye nipa wo ne kra ko ba fufu ma me cho wa ti say fama me ba on say won say obi wo ya wo so son da ye na ne samai be fie ho ana obi wa ma me kan cho say me ku a me wo ye ma de na ku a asa chiro on so ni biem ko bi say so ba but chichire me spirit but chicho spirit that's one free na be no ana me free na be na wo kumi na me spirit wo na wo tira ho mo bi ku o kunkwa ma me cho sama ye sunsun obi enu akọ so 7 8 on sa me ka cho say metimi agina sie ye aka nsama kasa nsede obi ko gina park to nyoma wo se mu se nyame ngonkora ba ha na me sunsun ba ha sa atie sa no bi so betimi akọ gina kwantanan so akasama at once pa and from betimi ba aba be twa won ani mu ne sunsun akasa sel pa no be ifo ai nese sel pa no be sa me be ifo we be ifo we ni pa no mi ni na me be yi sa sem eya na me metia se usha ye won titi ye titi ese obi o ebe fo bia ewi ni pa no ti se tonton ye won tonton a won wi ni pa e me ma no won wi ni pa e ma no e na ewi ba tonton bia tonton obi won tonton ye wo odwan be ma wo odwan be ma o mo odwan kra ganini after the na so mfu abebe on pem and correct me so mu dia bro ya e kwa be so oji di se bibi wo wias bibi di ebi wo ya kele o ya se obi ewu ti se ensama mfre ana se ebi am tu sisi am pe se me frɛ on se motia ede da wo motia o lo ne motia motia me motia da ma me mi ki ma on se yo first o mo ye wo mo tum krasie nyina o ha yes wo fa sibi o pie ye bibia be fa no be 4 days ye hu no mo ha na akoda na sikwa mu o ko mi krom a krobi show your friend entry mo no small girl they say amansi they say on e ko o amani won e ko fo kro no so mo no lady no
Oha no mbom so wa bibia be fa nko. Oba na wo ogu nko ma odeba. Atena se. No ya bosom sem. Ana onyankopon tumi ne se onyankopon ebia obeda obe son da ye ana se onyame suha ene sama se bi obia wa so ye prophet onyankopon frɛ ne ma ne sunsun no be wura o muti se dam sunsun be wura o muti se dam na me sunsun be wura ni muti se se edam ye dey on se dam ba se uni control uni de wo ye enti ade na betena wo so wi a enam se sunsun na pie wo mu no wo ne twa se wo preti no ye enti ni ba de to di tum se asofo be so ma bi bebele eye adwuma yes ana bi no so ma bi mo so me ka so wo yi so ma bi ne nkyere se de wo di no be se me kyere se o mi so ma bi nkyere se o mo ayi for aya na why so you said ni na amen chama ene yensi so sofu bia wo wiase a onyame ama otumi a wo de adwen edi Facebook ya sorry o jenko fo din eno kra come teachers ma ya bon no ma mi dia mi rebe fi ada de na se omo so de mo ko school no mo reading no ma no mo eye fast obeye program wo ho na call site no a check your more o be set no e name na no bo na ya na nipa omo a me bin se obi bo di so de kwadu ye wo 31st one night e che dey there be say no so yakopon no de aduma aha on say no de ma de den collect I mean jeje me person che say sesa ko ni na obi a onyini wo sunsun bia wa pain pan se okonya me di fo bi obi a wa ben a e ma ne kan den se mahu ka chen se papa me pese wo ye we ne mani no wonye mani ye simple ya bisa say se obi wu say former president a wonya baby ko Jerry John Rawlings on get a current what owu ye no ye tinse bebre ba yi we see ne ba ne papa no we see sanse ni nyina fa ne say wo wi ye pese ye friends ne samai ni busa ne sanse no be yi sanse mama mama kan possible abrabo eni ye die ni tumi nyina be ye e fomo duade a ye dua ye dua banche wo fom ye dua ne ba so on se amafo timi dua ni pa mani pa so ni sa menim ne sa chire bia ubele wa geli pa ubele wa geli pa ni pe geli pa se owu a ye dua oh se ni yesi enka se ye dua bi na se o dua bentia o di ono we ne o di sie o tie o di ni pe chefo esie no eni wudua de na o ni se ye wo aduade bi o ha ene ye mfa ansa na obe nche utwa ne se de wusia de ansa na ana unu sa ai ye no bia na utwa no four square ansa nti usu bia bibi na mama nche wa de bi obi ewu o pesa ofre no me metimi afro bia wo kira be show mama wona me akasa nti o betimi afre gigi metimi afre abusan se ne ma busan o be ka kire me de me hu mama nche wa de bi obi onim space wa onim sunsun me ye bobi bia na nipa no bobia no de oye ntwato so ana nipa no ekodi konkonsa ana omodi nipa nkotu mu nti wo de yaw ti owu afiase panu mo prison owu enti ne kra ne hanti nipa na ma nipa ne ye dey we so na fu nyina be top time and na se oto ana pai omodi na chine enko ti oba na se say na radio bi so won ka no kwenche no se na ye obi asem no kodi adanse kunu na mo sa se obehu ba bi esie no asafo me no wo kase ya me wie we ni maba obi so ye se bia ma nipa no ye no de oye ansa no ho na wako hye nipa mu uti enti omo ba na ka chom so okay so wajia tu sese no omo de na kwantoa omo de na konsu akese ni na kuditwa mo amfa omo ye sunsun no omo twatre afa so still na funi ntwen e twase me ama pin me kwesi ya na do
ɔmo kɔkyerɛ me baabi a yɛsie no no mɛgyina ne nan so me wɔ nɔɔma a mede bɛyɛ yɛwɔ perfume a na incense a meduru a mɛso oh me too susu mo asɛm na wɔka susu okay menyɛ awkward yɛkyerɛ susu yɛwɔ perfume a mekɔ a mede bi bɛgu me ho mede bi bɛgu mu ho mewɔ incense a mɛsɔ ɛnɔɔma a mɛme yɛdware ansa ne yɛkɔ yɛkɔ hɔ a mɛyɛ ama ne kra no bɛtumi apiaba ama sunsum bɛkasa sɛ ɔrekasa life fane sɛ yɛwo ken ɛsɛ woayɛ biama no asi nti gyegye yɛn ne mɛyi ɛna bɛtɔ yɛnyɛ ne die ne yɛkɔnya ne mogya ɔmatumi ayɛ ne sɛ ɔnsɛ ɔyɛ aban a yɛagye ho yɛma ɔkwa hyɛ kɔwura hɔ yɛmfa obi te sɛ sɛnkɔ no a anaasɛ na ɔmatumi ayɛ ne sɛ yɛbɛtumi agyina da a yɛwo no so na yɛakɔpɛ asieɛ na yɛapɛ yɛbɛtumi akyɛke ne date a yɛde wo no anaa date a ɔwu yɛbɛnya obi a ɔyɛ bɛrima a ɔno nso yɛwo no saa date no abi wata de na so na yɛwɔ ɔnsɛ sɛ meduru hɔ anado a menkɔfa bible nkɔbie Genesis chapter 4 verse 2 aha na mebɛnya ne no ɛsɛ mede mena asisi fam ɔte ase kyɛm deɛ ne ɛsɛ abosonsom no ɛdeɛ ne abosonsom abosonsom ne sɛ ka mede menim sɛ nyame deɛ ka wohyɛ bia yi nyinaa ɛte ha wopɛ sɛ ɔno gyegye ka ɔyɛ kristo ni ɔyɛ sɔfo yɛabɔ no bia wɔbɛwuo ana sunsuma da na de sɛ mekɔgyina hɔ kɔfrɛ nipa na wawuo kra no a ɔbɛtumi abaa bɛkyerɛ me sɛ sɛ nti okay sɛ neɛ sɛ nipa no bɛto no a ɔfom no ebi a menkɔtɔ bɔfrɛ mmiɛnsa mempɛ perfume anaasɛ nɔma bi anaasɛ mempɛ pens memfa nkɔgu obi na so na ho ntɔ no a ɛno yɛ dɛ sɛdeɛ akwankyerɛ hɔ anaayɛ menim baabi a wonya saa sunsum no firi na nipa no megye no ma nyame na ɔsom nyame a ɔwokyi ne ma nyame de apresi ɔwokyi ne ma nyame a ɛpresi ɔkare na sɛ enti ɛno na ɛkyerɛ sɛ meyɛ onyame diifo sɛ maka kɛ sɛ menyɛ sɔfo dabi woso yɛ diifo meyɛ diifo nti diifoɔ no medeɛ ne sɛ mɛyɛ fam adwuma ne sunsum adwuma obi awu hwɛ me nana akɔdɔ kooko wɔ sɛ bi wanka nkyerɛ me sɛ na ɛyɛ bɛɛfo wawu bɛɛ 40 years ana obi afa ɔbɛtumi aba sɛ mekɔfa n'ataadeɛ wɔ dɛm nkora so mu a mɛtumi aso daeɛ ama ɔbaa bɛka kyerɛ me sɛ menkɔ sɛ bi hɔ mekɔ a menkɔsi saa nnipa aso na asi so menka nkyerɛ ne sɛ afuo no ɔmo baa bɛgye wɔwuu dara no ɔbaa bɛka akyerɛ ataadeɛ kɛkɛ nti yɛwɔ te sɛ abrabɔ mu hwɛ na yɛ anada bi ahiafoɔ no ɔmbɛkɔ so ahia ahiafoɔ no ɔmo a ɔmo da bi ada no ɔmo de ɔmo adwene ka nsɛm hunu obiara nyɛ ohiani ni obi ɔde n'adwene ka nsɛm hunu ɛne hiani yɛn nyinaa yɛwɔ yɛ to ohia mu ɔta ɔbɛ sɛ yɛwɔ yɛ to wɔn de ɔmo adwene ka nsɛm hunu yes na sɛ yɛ papa ofie wɔn de ɔmo adwene ka nsɛm hunu dabi sɛ wotie ɔn sɛ yɛwɔ me to ohia mu a bɛ papa yɛ n'adwene sɛ bɛfɛ wɔntu mu ana mo anfa ɛno ɛyɛ kwasiafoɔ terms ɔta de na bɛfa deɛ munya ha nti mi na yawo mi abɛtɔ no ɔmo sɛ okay bɛ papa mi ba yɛ no ɛbɛfɛ anfa nti mi nso mi nfa ɛbɛfɛ ne nhyɛ mi tirim mi nsɔre yɛwɔ nyame diifoɔ bi wɔ hɔ a mekɔ a obetumi de mi ɔmo agu fam mi nfom yi mekɔ amuna boa mi hwɛ ɛnna mi mma wo secret obiara wanyɛ yie na sɛ yɛdi a maa mɛtɔ so na owu a ɔbɛkɔ bɔnsam bi ɔsɛ obi bie no ɔbɛdi m'akyi ama n'asefoɔ mpo asrɛsrɛ adeɛ na woyɛ kristoni a wodi nyame akyi na ɔsrɛ adeɛ ɛsɛ bɛkɔ bɔnsam bi ahamara deɛ kame me pɔn mekyɛw adeɛ sɛ obi duru asieyɛ ade na wokɔ asie na ɔbaa yɛ sɛ hokoro nsa no yɛ dɛ ɛno deɛ sɛ nipa no kɔgyaa no kwan nti wobaa wɔ nsa ɔnsɛ sɛ obi a ɔpɛ sɛ ɔyɛ pɛ spirit na ne mu yɛ tu
na sɛ ɔpɛ sɛ ogyina yi a obi ntimi nya no hwɛ obɛdwale asiyɛ obɛdwale nsuo wote ade na sɛ asiyɛ no yɛ sɛ ɔsɛ nsuo ana wode nneɛma bi agum ɔsɛ yɛ a nneɛma bi kyerɛ sɛ biribi wɔ hɔ wode biribi agum kyerɛ sɛ maba bi asɛm ne ahohom na atwa ha ahyia sɛ woyɛ kɔnfo na wopɛ sɛ woyɛ kɔnfo na wobɛn a yɛma wo ayi yɛwɔ ahahama nson a wodi dwa nti sɛ wosusu pɛ sɛ wobɛn a na odifo a wokɛn na kyɛ sɛ abosonsom no a dabi sɛ na mɛkyɛw sɛ woyɛ sunsum a yɛyɛ program no yɛbɔ sunsum bɔ baabi a wo nti ne sɛ ɛwɔ sɛ yɛte aseɛ sɛ sunsum no ɛkate akorɔ ɛkate baabi a hwɛ difudwuma wobɛtumi ayɛ adeɛ obi te hɔ saa a woyɛyɛ bosomsɛm na kyɛ sɛ wonte sunsum a deɛ no ase ɔn sɛ yɛnhwɛ adeɛ bi mekɔ baabi kɔmfoɔ a waben obɛyisu obɛka kyerɛ sɛ kɔtɔ akokɔ wataa odwan anaasɛ ebia bosom a ne deɛ no ɔyɛ tan anaasɛ ebia na ɔhyɛ na waka kyerɛ sɛ kraman ata de sɛ amanseɛ laa dabi amanseɛ nya bosom ɛno yɛ berekumfoɔ no onyafoɔ no na yɛ ahamɔ deɛ ne kraman abosom na ɔde ne mogya hɛde agu so ata de n'ase hwɛ onim sɛ obi tumi yɛ adeɛ ho ɛma ɔbɛyɛ na wayɛ na ɔde akokɔ ɔbɛwi akokɔ ɔwi akokɔ no wie a ɔmmɔ kaseɛ mu wowie a na waka no sa na wayɛ nɔma na adane akokɔ na ɔkɔ bibi wɔ hɔ ɛno deɛ yɛda nka atupu ɔgya yɛre ɛsɛ yɛnɛ Friday a wote studio wobɛtena sɛ consultation fane sɛ wote hɔ yi obi aba wobisa no sɛ mepakyɛw ɔpapa yare awo ɔdena kɔkwale bu anaasɛ ebi a menu ace pepɛ sɛ ɔboa me anaasɛ ne papa bi ewu n'agyapadeɛ ne bɛ obi a ne papa yɛ akɔ akɔdi baabi ɔpɛ sɛ ohun sɔɔsa ne papa saa n'agyapadeɛ ne maame nkyɛn wɔn sɛ laticity ɛda nsuo mu wọ́n lọ nsa kọ̀ọ̀kan nsu kọ̀ọ̀kan bẹ́ẹ̀ dẹ̀ bẹ́ẹ̀ sọ̀kò sẹ obi wọ HIV a yẹ wọ́n tu baako yẹ sunsun yẹ adeɛ a obi na ɛtɔ de ma wɔ ɛna ɔson da yɛ ne yɛ wɔ ɔpaneɛ ɔson da yɛ na nɛɛsi ni bi de egyina hɔ bi mu ɔduane ɛna ɔdeɛ wɔ hɔ ɛna ɔno na sɛ wuwu nya bi a wobɛhu sɛ ebi a ɔno ɔyere na ɛte dɛm yɛbɛkɔ akɔkyɛke na ɔdi bi ɛno yɛ wan ɛna ɛwɔ deɛ wankasa akɔbɔ wɔ dwaman yɛ wakɔnya wade na maame nkyɛw sɛ yare bi a wode bɛkɔ hospital na ankɔ na sunsun bi na di atiri yare bi a bɛkɔ hospital a sunsun ankɔ na sunsun bi na di atiri ɛno na me amanseɛ bɔfoɔ a sunsun te me so na me deɛ no deɛ ɛfɛ ne sɛ wɔyareɛ no ɛso no me a me command spirit hɛ ɔman Ghana yɛka tumi di yie ɛne tumi a ɛnsa yare a menni challenge a wɔ Ghana sɛ me command ama abɔfoɔ no wada woda wo fie wobɛhu sɛ akɔkora maba hɔ sɛ ɔte wɔ nya akɔkora me akɔkora deɛ ti me mu na nyino me akɔkora o woyɛ akɔkora yes ɔn sɛ hɛ ɔsɛ sɛ mamfa mfiri so ama wa wontimi nyɛ hwee ana ɔn sɛ me wode nipa ne ba a wode ne ɔte m'anim no a mete hɔ na yɛ sɛ memɛ sunsum ba a na sunsun bɛ command no but ɛnyɛ studio ha ɛbɛba na mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ spirit na woka no ɛma ne ma ha ɛnyɛ spirit ɛnyɛ me tumi na ɛnyɛ me tumi yɛ spirit yes sɛ ɔn sɛ woka spirit ne deɛ a na ayɛ sɛ baabi a wode wadwe kɔɛ sɛ wo me no na ɛte yɛ program nti menim deɛ wɔnto woka ɔho enti yɛwɔ tumidie sɛ obi hwɛ yɛn hwɛ obi abu doctor akacho say kidney me ɔman Ghana bi nsi da wobɛda na abɔfoɔ gyina hɔ na wayi na ɔde foforɔ ahyɛ life HIV mɛtwe wo nsuo nyinaa de agu bowl na foforɔ yɛ ne nsuo foforɔ de ama wo wabubu na deɛ ɛfɛ ne sɛ wankasa na ɔde w'ani hu bi life bi nsi da wankasa wode w'ani na ehu adwuma wɔ life amanseɛ bɔfoɔ bi nti fa ne sɛ
What's all got to me? No, tie. Emurem because urema me nsa me meti a ntam so me nyamre. So me se me nyamre. Uri se me nyamre, ba me try me. And try me. And try me, and try me. And try me. And try me. And try me. I'm answerable. Oh no. Oh, when me say no tie. The me can say. You walking. Fani say obi papa eja pade. Papa ne wu pofiri me once wa frɛ me o wa frɛ me wa frɛ me tie mesro we a program here tie nyabotre dem pese me tie ase ne say tie also I challenge you no also I challenge you we challenge you I'm saying I had too much many ujena live program no on the susuba Stefan say oba bi wo wa ni kunu ana se kusue bi wo wa won papa no ewu ejeja padie ewu la wo ye ene abusua na kwanche bi wo so wo ye papa na ye ene wo fi bi sa no utimi eye ma abusua ni hu ba bi a on say my catch up say to me ene hu nyina ye dae okay eno so ye be ba ho next week to me hu nyina ye dae oko osun so oko sofo ko obaye sun dae okay after that say ana say obi ebia mikunu ana me papa bi ana me busuani bi na obi bi na owu a on say me chewo say ye wo he ebi si na se a ye wo kwan a obefa so afre nipa no ebia o ye kristoni a o de oil okay o de oil na wawro hu nyina wo de okay no aka say waboni din say baby a ana so pese bibia wo mu bia no o ma hu oye bosunsun ni ama anokale semente ana sunsun ba sunsun aye sunsun nsa onso de na yesna okay na odi egunsa na akasa se bibia ekoso ebia o ebikwa so no okunu nti se nya no okunu dia onanu mwati ana ye wo bibi ti se okay ebia me kunu awu ana se me papa no we japade ana wo wu na abusuafo ne dia ye wo kwan ye fa so frɛ papa no ma papa no ko so da ye okay e ka cho se so ma mfa eno ma na ma mo na ku wo oba so da ye na e ba nti obeka on so mu nsa mo se ana ye wo bi wo ti se okay e bia ma de bia hira ma ya mi hu ni pa me fa ye eno betimi a ya bia hante ti se bo ato enti ni panachi enti sa de no na on se ti se mi to se bia papa obi aji mi bia firi mi nsam ma de bia ira mi hu ana se papa wu ana mi kunu o no ma wu abusiafo na dia na mi hu se na council da ha we da ha ma men chawa de bi se nipa no wu yinya de na ko chefo mu an kra ne ko okay nti kira o ko frɛ ne kra okay nti no need to be frɛ kra na so frɛ kra so ma ka jo se me yesu sumu adwuma da ko ye bepe 5 mon ni asensu ogu na ma kira wa ne kitwa e be train person sumu so mo pe credo ese ye ba bia e bepe no ma de a kyerɛkyerɛ ni a kyerɛ se adwuma na ye no ye mani party ase se ade na pono ma ye ne kama mo ne safo atum bi betina ba be wura be faade nti woni pa bi a wo hweme no na wo hawo amane kodan da bi ne da wo so wana ntiate watinchina che onji hwe ni be so bi nyankopon hwe na nyankopon fa me mu na me mu awo bi bi kuta me bu sami amede be ma abushafo amansie jataburuwa ujanyame ena menena twetwe komo e wo fie ha sunsun nsem no ye yewram deep na ye hu die wo papa mi so wo do na ba betu ya mama no fa bia na kuma se me wo Kenya se na ka achimota Kingsby eno eye fia da ene memene da 101 na de ene ne se wudi nka frɛ ana wo ba ho ba be je number Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Emu time na wo twemu a wotumi efa mo ba be je card a wo de ba be hia me. Okay. Na me ma ba be show Friday, Saturday. Ana o ye panyi na o pese o to on sa frɛ me na me ba ofia me ba. Baba,
ne fasa number ne tiri I number no is 0246 20 40 82. We are penny family number no 0277 20 40 82. 0277 20 40 82. And I say 0246 20 40 82. Offer me a me no be di sunsun mu nkomo. E bi a tie o ye garam se ni sika na hokwa gold ye mfa ne kwa. Tell bibi so fom. Me nyina bibi ma wo, ma me nyina bibi ma wo. Ne hu se nya me tumi no e da so ye adwuma. Eni ba bia nya me na ne wo no di tumi ni hu di ama me. Emfrɛ me nka ntem se me monpae. Papa kyerɛ bibi na me nyama wo. Ne nyi di ma wo, ne si wo yi. E wo Yesu amen. Amen. Asema oketwa ato ye me de no se emfrɛ enkasa me monpae no. Se mpae no ye bibia anka were baba here baba anka so no problem. So for mpae wa boa enko bra. We nya ho ankyere. We need to share the net. Ye nyim free oneko. Police are told so ni lances. Ebi wo ha yima no nko sana. Sana bra bo it is simple. Uniska na se boni e won tare. Ene yatim sunsun nsem ankasa ase. Ojanyame ene beboa ye ma sunsun nsem niema entan obeda na dikire. Se wo papa wo maami wo busuani bi wo na bi akonya bi wo se wo mame me am sofu bi free ofri we baby a omukọ pepo na nsu e wo ne froze kintampo wa ba sisi a wo da solfi o papa e de ne ko mura no ko kire na de o ko kire no na o ba e no ne me be din ko mo no o ba e no so de na papa na ba be kire so de ade ahya wow ati sunsun mu so enti me o pa me a me ma pofo bi so at simple we die o ma akonya o se ben no ma ofo enwa I too much chichi unya sa sunsun ko mo enti o be apart from too much chichi we need of Michael. The social content from the face and aha energy to me.